Arabo was some family. Merawase. Within the prophet Erica question. Na yadu pom. Yadu pom man yakayano. Na do pom so dia fani di mapom. Baby ama be wura na no ede. Na eduane din kura no. Idini mo odu se ma no. Na nyama ye no meto sa frɛ me papa. Na wa be kyerɛkyerɛ. Nti patofo wa haba ne ma na na ma ne nkuta. Fa abana ma na nkita. Na me papa be gina ha na yeni komo fa de wo. Na ye kyerɛkyerɛ. Na we de ye kyerɛkyerɛ but enye yi se obenya ba bia. Is a Ghana po nyina asa. Hapa na aka. Njorofo. Nya bere na hwe. We ya awadru. Ayoluma dia na ochire. Ni wia izira nyame. Ebe hye no nkuri. Papa kasa. Eyi ye fre no abrewa nyansin. Abrewa nyansin. Ko ye wo ayi ometwa. Ometwa tu fem. Ometwa. Duane din no no. Yetu wo fom. Ye abibifo de yakwa sa. Ah okay. Na ebi ni ha ba bia. Ebi ni ha de bi ni ha. Ometwa. Thank you. Yesu a ye san kokoto abrofo metwa wo drugstore. Abrofo metwa. Ye so wo drugstore. Na ye miensa. Ewi a ye beto mentia. Akeka ni mani nyina na ayorowa. Na fi ye de afra. Yes. Me ba ma me chese me chese. Adua ye frɛ ne abrewa nyansin. Na wi a wa fo wa wie no obakofa abrewa ometwa. Bia na esisi apoapo. Mehu sisi etu fam ebo fam. Omutu fam. Sa dua na asase nkwa ne na. Enti e bot se bayere na masase. Na de abeka dua yi ho. Yes. Abrewa nyansin ho. Uwi asan kodro store koto eno soso ometwa aduru. Na na duru odro store sa. Thank you. Afei ubeto hwentia ene hu kekeduru. Ayorowa no bi nim ko ni mama mo bi a ayorowa e wo wanze unim. Afei wi abeka ni nyina bom na wasiw. E ba tete sa. Ubeka ni nyina bom na wasi. Wasi wi a ne wabre awo ho. Yes. Ni awabre ne anen awo ho. A o pa bia wonya bi no. Ne anen. Ye shedro ni gallon ba ko pe. Na ebia na sunsun bi su taade ne tie. Se ntie ba sa ya de nsa. Du ababeje aduru ni ya de nsa. Be gu fam. Na abebefo waduru no. Befo waduru ya de nsa be gu fam. Na fredi ewia. Etum na ya adwuma. Na mon sama de bia mo kan no aduru bia kyese egu nsa. Aduru bia kyese riska to ase. Aduru bia kyese egu nsa. Edem pa na taye kiri. Aye honhom bi esu nyina honhom. Bia ne si won se du ha wote wasom. Na se wo anu si a ukofo abiebo a ba be se mfa mo. Ntwame. Nti ugu nsa de a. Na se wate ase na wafa. Orofo wo wiase afa na nyina no. Na wo ho ade a e pa cho contact me. E wo 0543 419160 and 0553 40 4062. Me anya se me ho na tem se be ba nwere. Mpanifo ni nimti. Nti omo kire di. Me pese wo be share be follow attention TV. Yere dudu na be ma na ahye no nyam nyame pega ne nsa na nkudim aba. Me pa cho share attention TV like it. Oko TikTok a unya full video benya video kakra bi but obo attention TV a now subscribe the video bia 2 mo a on sabeka na wo so ayemfa so e de ama wo pokesi oni aba papa se be onya kwala na be tufu tugu ni pani na mu aka ho papa nso anyini ena yetu anamo aba nwirem no o kira de orofo enhye ho akonfo na nyame dog edrowi eyedu kase kanafo mo hwehwe di for kwese ntwa black magape William Street e branda empire oba papa eyawo a enkasa be man panifo yi akonwina bia me metenka de forest ni wa ha mo nyimfa mre me na emfansa yare na awurade ni nyam emekese we bisa se sunsun de so se ene se ugunsa me bisa se be bi do bi se ugunsa che se
ɔmo yɛ amammerɛ na ɔmo de sika to hɔ ne yɛyɛ ɛde ntipa no yɛ saa sɛ aduane sunsun tum bi wɔ dɛn ɛwɔ akyire aduane ankasa koraa so tum yɛ dɛn ɛwɔ mu wei mɛsɛ no ma no yi kakra ma me because ade papa sɛ deɛ yɛde kɔto hɔ yɛde to adaka mu bɛsɛ ade papa yɛde yɛde to adaka mu awurade nhyira na ɔyɛ ɔkɛse mesi me din deɛ ɔkɛse antwi to bo ase na di m'akyi na mpanimfoɔ ne yɛtu anamɔ no nyɛ nkwalaa na wobɛnya ade pa anya ade pa awurade nhyira na ɔyɛ ɔkɛse ɛda ase bye bye.